Masa TV emo bibiara kwa ba na de kan ahwe abe subscribe dwumadie no wahye dwumadie no so ama wonu ano no so anya bi ahwe bia me do gina eye mampon krodua mu na me do abepe me kama mampon de na se asante ni fahene yerada asebe wo sei bonsu ne ye nana jakoma dufi mampon hema enne yede maame etena se ebetena adwa so se mampon hema wonya mfinhia aduonunum 25 years na waye dwumadie ni nyina awie yesi bibia mu yefa aseda ema nyankopon twedi ampon basa ye do mo boss ro bo asase ebo awia hya asase ma ne fifiri aduane de a ene enne ye nana mampon hema na jakoma dufi se wo ba no de nananom ene se bi se de ye de nananom aseda koma wo wo de nyankopon twedi ampon ne de so bre no nti Anglican aso de hwemachi yanam na ye nana mampon hema na jakoma dufi ene dom ne mampon man ne asantema nyina wo ne be gya ye nana aba se ye ba ne aba be de nyankopon ase ne de yaseda chencheche de ama wo twedi ampon so wo hwe no so mfinhia aduonu enum watena adwa so se mampon hema nti kan ho ne emfa nwuram ne empe na ho abakosem kakra de betofom bia audience oba subscribe dwumadie no Samfi Edumasa TV no wahye ama wonua anya bi ahwe power notification bell no so da so na wodonsa aboso amaye. na yana na hima jakoma bihie adom ne mobronko na nyame aye no ya adom arakwa na waye nsa na yata na nanom a omo eno ne limunyam abeta na chi ewo wan kasa wa himfie ha watapona kesia eti sei legina na so pom and I am the right the most Reverend Dr. Cyril Cabral Ben Smith and then na yama obi biara a owo here akwa the titirium no yana na Parliament chiefs omo ha se sei nyina itifiye se ebrano kona ni kakra na de medie no so ya na wie ya ne ha newa se na no madaro ekeka bibibom na yesre erade se odini ni die betai chi me fasa akwenye ni so ya manana no mabrempon a mo ha sara ena na himano a mo hanyina
mɛfa saa akwanya yi so na yɛama mo nyinaa kɔ a mode mo ahoɔfɛ mo animuonyam mo dɔ ɛne mo to mo akyerɛ ho mu a mode taa ɔbaapa akyi ɛsɔ n'ani dodo nti yɛbɛfa saa akwanya yi so na yɛakyerɛ ani so a sɔfopɔn mu pɔn wɔ na n'ahema wɔ ɛde ma mo sɛ moate berɛ anya berɛ na mode aba abɛtaa n'aseda ɛsom n'akyi n'ahema ase nyame ɔntɔ n'adom nhyira bosuo sonko koraa na ɔmfa mu so monkurokura aberewatia mu na nyame adom nkɔ so ɛnyɛ kɛse ɛwɔ mo so ɛwɔ ha a ahwɛ yi a yɛde bɛbɔ bi atra so ɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ ayɛpɛmu nti yɛde akɔ abane aseda kɛseɛ ɛmma government officials a mo ha nyinaa sɛ yɛ nana agya kuma bi fie ne wɔfa ne nananom wɔ ha de aseda kɛseɛ paa ɛde ma mo wɔne da yi yɛ adwuma berɛ na nanso mototo mo ani ara no na biribi wɔ hɔ a ɛhia ɛsɛ sɛ mode mo pɛn ɛne mo twerɛdua nyinaa ne mo nkrataa to hɔ na moba bɛtɛ animuonyam yɛma mo nyinaa akɔ aba yɛka na yɛgya hwan anaa yɛaka ne sɛn yɛde wɔn na ɛyɛ wɔn ankasa nnwuma ɛyɛ businessmen and women anka ne fie yi ɛwɔ n'awɔtwe mu nanso yɛhunu yie sɛ biribi ehia ɛno nti mogya mo dwumadie nyinaa to hɔ ma mo nyinaa kɔ aba na ahema de aseda kɛseɛ ɛma mo ne titiriw yɛm papa yɛadeɛ nyinaa despa Dr. Osei Kwame baabi a wotie biara na ahema ase yɛmfa akasamu yi ɛma yɛn ne ɛnuru baabi a wowɔ sɛ wɔho ɔda mo ase aseda kɛseɛ paa afei head of institution a mo ɔmampɔn ne ne mpɔtam mo a mofi Kumasi bae ɛne mo a mowɔ mampɔn ha yi a aseda bi esie paa ɛna n'ahema ɛde ɛma mo nyame ɔntɔ n'adom nhyira ɛmfa mu so afei asɔfo a ɛnam mo so na sɛ dwumadie kɛseɛ yi nyame kasa kyerɛ mo nyame de ne tɛkrɛma to mo no mu na moayi nnipa a ɛwɔ nyame mu ɛde ama nananom ɛne nyame mma na ɛfa saa akwanya yi so yɛwura a n'anɔpa yi nyame nam so de afotuo kɛseɛ abrɛ n'ahema na wama n'anso ɔno nko ara so yɛn nyinaa nya yɛ kyɛfa asante kɔtɔkɔ football kura nya ne kyɛfa ɔte kɔkɔɔ so ɛnso so n'aso ha efiri sɛ n'aso kɛseɛ paa ɛwɔ dan yi mu ɛne wɔn a wɔn di kɔtɔkɔ akyi wɔ afutu a wɔde ama menim yie sɛ yɛn si yɛ awerɛho ɛyɛ atenten na wano kasa ne wasɛm a wokaa yɛn menim sɛ bɛduru akyiri na bɛhyɛ nkuran ama wɔn a na nka wɔn akoma aguguo na mpo nka biribi abɔ awura wɔn mu sɛ wɔbɛtua ka wɔn akoma akɔfɔ yɛwura nyame ɔnhyira ɛne asɔfo a yɛwura rantfo bitiri yie sɛ ɔpɛgya ne mu papa maame nyame ɔma n'adom nhyira ɛne kɛse ɛwɔ wo so seesei yɛka na yɛaka no sɛn yɛwura da aseberɛ
Osaimons, our Tosumiano, Mampong, Mining, and prefer Saturday, ye give Fisha, Edunum, Apaseya, na it now so, war, Bible Cassia, Nana the tower cheap, and a mountain to be 2 and ya. Now come upon my. The same tea, and then they, as it appears here, now yes, string and me don't really sure. So I'm from who bring so. Now me ye where you put your one. I'm say cry as I your casa for the car, you know. What to me see a no, and run me a copampasso. Now share and now say here. Then I know what I say. The more money, more power. For what I so far, more and more young one. Yamen now so well be as I make a commendation. And I'm proud. If you have your well fee, it is so what now above all near home and Yachi. We say Anglican as a we is you are one. That's a ring. Yami onto Mukani. Yanana, net Nikape man. Again, I can't show. That's a great. Or that general ring, what shred, or draw what it done on edge of committee fee. To wedge a yao. Now, when you want to do on Tomakasian about the time. That's a great. A crowd. Now, so the home upon say, we know the name. Now, we know a crowd. Then, straight on the sure, Lily Yansa, and another, and far, and mount. Yanana upon, and so Adam Kwejan. Adam Kwejan. Nana Nsa Sasreku Yame Enshra Yamaka Regional Minister Dr. Frank Kamokohine and Deputy Speaker of Parliament Honorable Andrew Siama Amonko and MP for Mana Yamamunina Kwaba Mamayiko and your father, Dikan, your father, Tosso, me no. Yes, Radiaton, and in Shramon, Moireno, say, Yame, on Shramonina, na yes, Radiaton, and in Shra, Emma Yura, as I'm so watche, and so. When you go for Mammy and I man, and I come to so. Now I'm down, but I see the chair. So that day, I didn't finish yet. You know more. Or Muntimintina, Cape Coast name, Sugan, Omaro, Papua, as a Mother Superior and Smith. And then Aunt Mampanglican Dowses, as a Mamma, or hanging so we said to be and Fantre and Ahiman. Mother Superior, what are you? Brasso. My Janet. Nana, I hear my food, and then me, mammy, Mamma. Regional Minister, I'll bring in penny for the Nitinaha. Mammy, Mamma, why are the Sabia man? Mamma, sorry, why are the Sabia man? 4 years ago, the whole Ghana clergy spouses, the year conference,
ɛwɔ ha na mede letter kɔmaa no ɛna mesrɛ ne sɛ sɛ nka obɛtumi ahosti all the 13 diocese bishops wives any executives ne nyinaa ama me na kyerɛ sɛ clergy spouses no ɛnka ho yɛyɛ bɛyɛ almost bɛyɛ 400 na sɛ obɛhosti bishops wives no ama me wɔhosti the executives from all the 13 dioceses no ama me ne nsa kaa letter no ɛna ɔde ahokeka anigye reply ɛne ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ ɔno to ahohoahoa sɛ mede animonyam saa ahyɛ me nti ɔgye pene na ɔyɛ saa de fɛfɛi de maa me nnipa a ɔposti wɔn wɔ ne fie de maa me mede hoahoa me ho da bia yɛbɛkɔ conference biara sɛdeɛ ɔsi tii m'anim maa me no yɛkɔ conference bi ebi nsi da na wɔn ɛrehwɛ sɛ ada baabi a yɛakɔ no wɔn nso so ɛbɛyɛ saa na ɛnɛ ne nne nyinaa wɔn ka sɛ mampɔn conference a yɛyɛ no wɔ ɛha no etwa conference biara yɛkɔ nti sɛ gyina ha sɛ archbishop yere gyina ma all the bishops wives all the clergy spouses a ɛwɔ asante mampɔn ha yɛkura citation ketewa bi na mepɛ sɛ me president ɔyɛ mɔda ɔbɛn lab ɔkan citation ɛma Citation in honor of Nana Ejakuma Dufie II, Asante Mampong Hima. On the occasion of the 25th anniversary celebration of the Queen Mother of Asante Mampong, Nana Ejakuma Dufie II, the Anglican clergy spouses of the Ashanti Mampong Diocese express their deepest gratitude and adoration. Throughout her remarkable tenure, she has been an unwavering pillar of support to the community, extending her kindness, wisdom, and resources for the betterment of all. During the National Conference of the Clergy Spouses Association of the Anglican Church of Ghana, held in Ashanti Mampong, Nana Ejakuma Dufie II graciously hosted a lunch in honor of participants upon the request of the Archbishop's wife, which demonstrated her commitment to the empowerment and well-being of those who serve the church. Her generosity not only provided substance, but also fostered an environment of warmth, unity, and fellowship among all attendees. In recognition of Nana Ejakuma Dufie II's dedication to the service of the community, the Archbishop's wife, Mother Superior Christina Ben Smith, the Bishop's wives of the Anglican Communion, IPG, and the clergy spouses of the Asante Mampong Diocese celebrate her contributions and extend their heartfelt congratulations on this milestone anniversary. We wish her a happy anniversary and success in all her future endeavors in outstanding leadership. Signed, Mother Superior Christina Ben Smith. Yes, really, I'm on fire. And I want to say,